Okuapehene atiano odi na so yewura we say na ye baya na asem dede nana kojo opare a oto so ya bisa abusapenyin kwa me bia bele apente ene abrewachia agosia kirewa na osumaye na wokasei nitia ni se nana ofe jan tutu Asokwahene fufura wa ba pimu ka na Okuapehene ahimfi ye leader na di wo won ana ni din ne Kwabena George ofe owonu April 1969 1st April neja ne na ofe biba otusu abi na kan oye Asokwahene wa Okuapehene Nana agent fees school as your Flagstaff House Basic School 1975 to 1985. Owie no oko Emit Technical Institute. Owie no osanko Accra Polytechnic 1988 to 1990. Owie no na me kondo soja. Tinyame chade 1991 na ordinary din ko soja mo osun soja anasa ban 18 years including work na eduma de eye ketwa bra itoba usi Liberia oko Patai Rwanda 1994 oko Patai Sierra Leone oko Patai Lebanon oko Patai itoba ho ana Congo Kompata topa ti wonya we na onyo obere maketwa yo office soja mono na ne rank a ori be sergeant major okọ na ahụ mije mono okọbọ ni we gba wo Canada na hono na nkasa oye na adwuma na so a transport owner wo Canada ojina we na oye waru ti asira bia ko yene ewura ana ewura yere gift offer na wo ma be song yo na yo na sa na ako mata kwa Rwanda, Liberia, Sierra Leone, Lebanon, Congo na Roberma Kisau yo na Rawani na Benin Uhu Roberma na ko na boni na ojira 7 kusi na offer jan tutu onene Asokwahene o Okuapehene ahimfi yo amani biara pata se oye o vidie mo no wae na sebe na benire ma no Okuapehene ma na yes now to pana na betu ebi ene esa abro isu I am awake beer black labor minerals balls Obama ojú ẹbí à àwọn ọdún sọ ní pípé wọn bá yín ẹgbẹ́ àpòkẹ́ wọn àwọn ẹgbẹ́ àpò yàrá wá sí àwọn ẹgbẹ́ àpò wọn bá ń jìnnà tààrí tuntun bra náà ẹ̀ máa lọ. Yo, yabaya na ibra example yabaya isa tiame adwuma ye mo adwuma okay mention for
Akrafo Adum Bengu Impinzinfo Asokwafo Akuapehene Kronti Okuman Ahimia Okuapehene na yewura nkasa oti agwam ne kura yewie asida envelope a esan daso sebe obefo ba na nani nsuade yewedi ya asida envelope ni na ahobi yewie no na ko para usia bisa Akuapehene kwa mi ebe na peti abrewaji akusia chiwa wangara ngo sankase usera ohibia pepea Odwira wani mhei nana ama sika sana wo ne ngidin no 1964 na ndena ne ya esa na leja ne kufitin Okuapehene Anglican Basic School we no Odwira school Odwira commercial school na we no United Kingdom and I said now you go London the whole na oil na eduma bisi enda waba egeni pay o kuro Mr. Ernest Kogu na wow ma pass na ne anyi ni nana ya efiwa yo di Oloso nebuai Obaya Osadia Nesi osukuru no Miana esi Wiakuru Okuapehene ya Asompo Osonu ne beye adwuma no Okuman penyin Ahemia Atiame Kronti Asokwafo Mentionfo Impinzinfo Ankobiafo Edumfo Bengu ane Akrafo Meka Medinde nana ofa identity auto so biesa menena ne ajua parebia menena ne ama ejebia menena ne ofu ahene wa menena ne aisa ana mikramisem mfra kofi Okuapem komposu
akatamansu a me nenanom gye wɔ sara no ɛde sɔe srɛ ɔse ade ɔyɔ sɛ ɔsompa a me nenanom bɛsoe efi me nena kwabena poliso bɛsi mɛgya Asokwahene ɔfa pipim a ɔkɔ na ekura a me bɛsi na namu sɛ ɔsompa no ɛno na mmerɛ ba bɛtia so ɔfrɛ me anɔpa o wofrɛ me awia o anadwo osumo sɔe me ne ɔyare ɛne ade o medaa mɛkyikyerɛ wa meto kuda ɛne sɔkɔde